Ahoma no so. Ei, me nua yi ne rank yi ɛrekɔ n'anim o. DO2 Aka Desmond ɛyɛ Deputy eh, PRO ɛde ma Ghana National Fire Service. Me nua, na mpakyɛ wo ho te sɛn? Sɛ John ni. Nyame adom me ho yɛ paa. Yɛda Nyankopɔn ase. Eh, nansa deɛ sɛdeɛ pressure asi aba mo so paa deɛ, ehu o. Eh, anaa yɛbɛka ne sɛ ni? Because ɛyi deɛ ɛyi deɛ kantamanto deɛ bɛsen kɔ yɛ yɛnya other areas a, so far ma me mimisa sɛ within the period a Kantamanto seɛ bɛka ɛnɛ a yɛreka Techiman Central Market asɛm yi, egya dodoɔ sɛn na fire service ma record within that period? Wohwɛ ansa na mɛyɛ yi no, ma memfa asase nso ɛda wo ase na memma w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ nyinaa akye. Na agya mo mpaebɔ nti seesei yɛ dibea no ɛkɔ soro. Nti ɛba no odumgya ɛfa no public relation a, yɛne ɛba no. Oh, that's fine, that's fine. That's fine. Nti deɛ afihyia pa. Enti sɛ but sɛ officially o portfolio no yɛ sɛn? Acting Director, Public Relations. Wow. Acting Director, Public Relations, Ghana National Fire Service. Congrats, Minia. Ɔbɔ adwuma from Ashanti Region na okɔ national na nkakra kra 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 sɛ Ashanti Region ankasa deɛ, wotena ha na wotumi contain pressure wɔ ha yɛ adwuma no yie a, wokɔ national ɛnyɛ den ma wo. Ɛno deɛ, baabiaa, all sectors, nti ne yɛmmɔ aba so, yɛmmɔ aba so. Ayi, ɔdaase. Wohwɛ egya sese a akɔ so mmerɛ kakra mu ɛfiri berɛ a Kantamanto egya no hyee ya, especially the commercial enclave no, na sɛ yɛarekɔdo more than five Hey. because Kantamanto deɛ yi, mekae sɛ Kumase Kwada so I yes. Tamale deɛ nso so egya to mu maame nso. Wohwɛ Central Region mpɔtam hɔ nso a, one of the commercial centers no nso egya tɔ hɔ, ɛna sese nso Techiman Market. Nti na kyerɛ sɛ ɛni calls for sɛ ɛwɔ sɛ yɛma yɛni kɔ yɛntwa no mu ne nneɛma bi a ebi a ɛkɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asi ano. But so in all these fires a ɔka ho asɛ wobɛsi Techiman deɛ, but so yɛtumi identify yɛba bɛdi Techiman deɛ no ho nkɔmmɔ deɛ, but I want to establish ɛbɛ sɛ yɛwɛ saa egya hyehyɛ baabi a aka Kantamanto, Kumase, tɛ ɛyi, Tamale, yɛba bɛsi akɔ this area wotra ma yɛsɛ bɛtumi no ahwɛ na mbɛsi ehu sɛ saa egya a yɛka ho asɛm yi, yɛtumi ɛhu the cause of saa egya no. Kantamanto deɛ ɛhyee on the 3rd of January 2025. On the 3rd of January 2025 ɛna Kantamanto ɛdeɛ ɛhyeeɛ. Yɛnya of course Kwada so deɛ aba abɛsen kɔ, nti ne nyinaa no, maame nkɔ na me ne me nua aka ntoa so. Bɛde na mebisa sɛ saa gya a yɛ record yi, menim sɛ Techiman deɛ yɛbɛdi ho nkɔmmɔ ɛnora na ɛsiiɛ, nti the course no koraa no bi a yɛbɛdelay kakra, but deɛ yɛde ka ho asɛm yi, mo mɔtumi identify deɛ ɛkɔ se egya no? And deɛ ɛsisi no so far, yɛn conclude investigations no, but kakra a yɛtumi ayɛ no ɛkyerɛ yɛn sɛ ahwɛyie bi ankɔ so. Ɔhu sɛ mpɛn pii no, market of that nature no, wɔhwɛ no na ayɛ te sɛ wɔtɔn a ebi nwura kakra bi a wɔayeyɛyɛ no a na wɔpɛ sɛ wɔhye no. Wohwɛ the two timber markets yɛ ebi ato mu a, ɛyɛ nwura a wɔrehye no ɛna ɛkɔka sawdust anaasɛ nwura a wɔapake wɔ nkyɛn hɔ ɛna ma gya no ɛkɔyɛ ayi. Na ɛm sɛ na wɔpɛ sɛ ka wɔbɛtumi asɔ ano, but ɛsiane ɔpɛ no ne mframa no ne sɛdeɛ wiem asi ayɛ hye afa nti no, ntumi ammoa wɔn ama wɔntumi ansɔ ano, ɛne na ma egya no ɛkɔgye nsam. Wohwɛ Kantoma ebi nso so a megye di sɛ ebi a nkyɛ koraa na ebi nhwehwɛ mu nyinaa bɛtɔ de bɛbɛ awieɛ no, ɛno nso so ɛkyerɛ yɛn sɛ egya no ansate wɔ baabi faako. Ɛno nti na wobɛhwɛ a, the entire market space ɛwɔ Kantomanto hɔ no, baabi a wɔtɔn fos ne Oh, saa nti Kantamanto deɛ na start from a source, as in baabi baako sɛ ɛha na egya no hyɛ aseɛ fuyɛ, multiple areas ɛna egya no ɛhyeeɛ. Nhwehwɛmu a kakra a yɛtumi ayɛ a deɛ ano yɛ hono no, ɛbɛtumi aba sɛ ɛstart wɔ baabi baako, but because sɛ yɛtumi identify other different spots of fires, because wokɔ gya no firi one point a, wobɛhwɛ no na egya no adu ne hɔ a na kyerɛ sɛ ama gya no ko no ayɛ very difficult. Ɛna wohwɛ a, ɛbɛn kɔ egya no start yɛ no, na nkurɔfo wɔ hɔ, but na akwan te sɛ ɛmfa wɔn ho mpo sɛ wɔba bɛ report. Nti ɛkɔyɛɛ sɛ yɛa na ehu gya no na etu anammɔ mpo sɛ yɛkɔ akɔyɛ wɔn mmoa a, kyerɛ sɛ yɛne da yɛn ho so ɛna etia wɔ mu, na kyerɛ sɛ egya no ato afa ɛhɔ nyinaa. Ano ayɛ den a yɛsɔ ano a baabi a na ɛnsɔ. Na yɛhunu nso sɛ sɛ dwa yi ahodoɔ yi, yɛnhyɛ bɛn sie yie. It is not properly planned. Kantamanto dwa yi, bicycle kura ntumi fa hɔ na kampɛ sɛ ɛyi yɛn fire truck yɛ akɛse akɛse, nti ɛno nso so yɛ adeɛ a ɛha adwene. Nti sɛ gya no a ɛwɔ wɔ commercial centers no a ɛsisi so far no, ɛtum ade yi koraa no, ne kyɛ sɛ wokɔduru hɔ anadwo no, nkurɔfoɔ a na ɛfim hɔ ɛne obstructions a na wɔmpɛ sɛ wɔma wɔn kwan koraa ma wɔsi no yɛ adwuma no, ne kyɛ sɛ ɛnim ɛyɛ nyan. Nti kosi sɛ some of these markets no yɛbɛsi no abɛɛfo kwan so na wɔde nhyehyɛ papa, wɔahwɛ sɛ kwan deda mu, na wɔahwɛ sɛ hydrant wɔ hɔ ɛyɛ adwuma 24/7, yɛahwɛ sɛ edwa no pono deda no a yɛpam a yɛapam obiara na obiara firi hɔ, na afei na edwa no yɛatum no, wobɛhwɛ no na ebi mu aduane wɔ hɔ, wobɛhwɛ na ebi mu nsigaret wɔ hɔ, ɛne nneɛma nsɛm fata. Ɛba ne saa, saa egya hyehye a ɛwɔ wɔ edwa tete saa no, ɛbɛyɛ den sɛ ɛbɛtwa. I see. Na mpakyɛw, apart from deɛ yɛreka yi no, mo identify, menim sɛ bi a mo ayɛ saa adwuma no, possible areas, warnings a mo send it to across the country to the assemblies ahodoɔ, making sure sɛ areas bi wɔ hɔ a mo identify sɛ ɛhɔ nyinaa no yɛ potential areas a egya bɛtumi ahyehyɛ, nti no they should be careful. But mo tumi identify, apart from the mo identify areas bi a mo send signal ɛkɔ for security and other responsible stakeholders ɛwɔ hɔ no, wɔbɛtumi ahwɛ so wɔbɛtumi handle areas no nyinaa de sɛ mo identify bi a? Ɛnyɛ sɛ sɛ deɛ yɛhunu sɛ all our markets would face a similar tragedy. Ɛno nti yɛne assemblies no ɛne the various market managers no ɛdi nkitaho sɛ yɛbɛyɛ yɛn ntoabɔ mu wɔ hɔ. Nti sɛ chief officer plan director sɛ the various district commands no ɛnyɛ market patrols, especially anwummerɛ, firi anwummerɛ a kɔsi ahomakye no ɛne anɔpa no, wɔnkɔ edwa mu. Afei nso wɔne adwadifoɔ no ntumi nni nkitaho na wɔnkyerɛkyerɛ wɔn kwan pa wɔde adepɔndeɛ no bɛfa so sɛ bɛbɛyɛ a edwa yi nkɔma na ɛmma mmɛhye no. Nti nkitahodie no deɛ, ɛkɔ so. Obi bɛka sɛ beaeɛ a ɛtete sɛ unplanned market a mpata ne nnunnua ne ade na yɛde ayɛ no deɛ, ɛwɔ sɛ local authorities no, assemblies no, ɛtumi ma wɔbulodu na wɔhwɛ sɛ wɔbɛbɔ adetɔnfoɔ no anaa traders no ho ban na wɔtumi ne wɔn ankasa wɔarelocate wɔn na wɔtumi asi dwa no yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde nhyehyɛe pa bɛgu akwan mu. Ɛnyɛ na yɛhwɛ baabi te sɛ Kaneshie Market, yɛhwɛ baabi te sɛ Kejetia, yɛhwɛ baabi te sɛ Manhyia Market a yɛfa sɛ mmerɛ kakra ni yɛsisi no in modern terms a yɛde nhyehyɛe pa bi hɔ. How many times ɛna gya tɔ hɔ? Ɛno nkyerɛ sɛ gya ntɔ hɔ o, but ɛsiane sɛ yɛsi yie na yɛde nhyehyɛe pa bi akwan mu no nti, egya tɔ hɔ koraa ne tia yɛde asɔ ano so. Nti sɛ kɔba sɛ assemblies ahodoɔ no aka no a yɛnwura no ɛnyɛ properly planned no na nhyehyɛ papa yie ɛnni hɔ sesei no, sɛ wotumi de ɔse ayɛyɛ na waboa yɛn na yɛtumi asi dwa no nyinaa yie kama kama kama, ɛbɛboa yɛn paa. Nyɛ saa deɛ a, ebi ɛberɛ ɛtitiri no, nneɛma sei ɛna ɛbɛtumi akɔ so, because edwa no koraa no, sɛ wosi yie a, obi di nsɛmmɔne so, obi koraa na waboa pa sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔhyɛ no a, ɔyɛ attempt pɛ, because sɛ CCTV cameras ne saa nneɛma nneɛma no yɛbɛtumi. Yɛtumi de identify saa nkurɔfoɔ no nyinaa sɛ tutu ampa sɛ ebinom koraa na ɛyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛhyehye egya yi a, so but because sɛ it's unplanned, egya no de bicycle koraa ntumi mfa hɔ ɛne ade nti no, nipa bɔnefoɔ biara yɛ wɔn adwene sɛ wɔkɔ mu a, ayɛ easy. It becomes very difficult sɛ wei ɔka yɛn ho anaa wei ɔnka yɛn ho. That's true. That's true. Ama biribi saa akɔ so na ɛde ɔhaw kɛseɛ. That's true. That's mo mo yɛ aware last week yɛ pekee report sɛ Kasoa hɔ baabi ɔmo akye aberanteɛ bi a ɛsɛ ɔyɛ Nigeria ni na ɔka ho bi na wɔn de gya toto market ahodoɔ mu. Saa report no mo anya? Ɛno na na etwa no so. Me adeɛ me confirm. O sɛ da o confirm ntuntun kama sɛ right, but Techiman adeɛ no, what is the state now? Bakyɛw, ɛdeɛ na sɛn? Give us the report a wofi sɛ nya from Techiman ne gya a yɛsi a yɛhwɛ live on our Facebook page. O men no ɛwɔ grounds, wohwɛ video yi a, I mean, actively they are working so mbɛtumi adum gya no at the time. Bakyɛw, information bɛɛ na mo anya asad ɛna anɔpɛ yi? Yo, ɛda so bio. Wohwɛ Techiman gya a ɛsase mmra berɛ a na abɔ bɛyɛ 9:30 p.m. no, wɔto yɛn kra berɛ a na aka 1 minute to 10 anwummerɛ no. Berɛ a wɔto yɛn kra no, yɛbɔ mmɔden marshal two different fire engines ɛwɔ Techiman ɛkɔɔyɛ, na berɛ a wɔkɔduu hɔ no, ɔkɔ sɛ gya no ano ayɛ den a na stairs mpata mpata bɛyɛ 100 deɛ ne gya no kɔ adi nkan aso mu a ano ayɛ den. Na awerɛhosɛm a yɛkɔtoo so ɛne sɛ within minute a wɔbɛn asotire a yɛbɛduu hɔ no, na kyerɛ sɛ nnipa a wɔgu dwa no mu no na ɛnyɛ nipa ketewa, nti ne bisa wɔn. Ɔmo yɛ dɛn? Bibi nim yɛbisa wɔn sɛ, ah, yɛmfa nkɔfo no nyinaa ɛna mfa na mu firi ɛna na ɛbɛyɛ gu dwa no mu, ɛna nyɛ adeɛ nso so a kyerɛ sɛ wɔtake active part sɛ bi a ɔboa mi atu gya no. Asɔ gya no ano, na mmom wɔatwetwe wɔn phones. Wɔn a wɔgyina abɔnten nso gyina so, wɔn a wɔgyina ɛkwan no mu, wɔn a wɔbɛn baabi gya no hɔ no nso so gyina hɔ a obi retwa a kyerɛ sɛ na ɛyɛ awerɛhosɛm. Na nkamfua no, yɛbɔ wɔn ho mmɔden ɛpamo saa afei no nyinaa, afei no nyina polisifoɔ ne other stakeholders na wɔbɛboaeɛ ma yɛtumi yi wɔn firi hɔ ɛsɔ gya no ano. Na sɛdeɛ ne gya no ano yɛ de ne yɛmpɛ sɛ gya no bɛhyia boro so na akɔ sɛ agyapadeɛ bebree no, yɛto nsa frɛ four additional tenders a baako koraa firi factory bi a ayɛ sɛ wɔn deɛ nut, ayɛ sɛ cashew nut ne ɛyi peas ne ade no wɔyɛ hɔ adwuma. Wɔn nso wɔfa tender bɛboaeɛ. Kintampɔ, yɛto nsa frɛ wɔn. Yɛn nuanom a wɔwɔ Nkoranza nso so, yɛto nsa frɛ wɔn. As far back as far as yɛn akyi, wɔn nyinaa no, yɛto nsa frɛ wɔn, wɔbɛboaeɛ because wɔn hydrant kɔ ɛyɛ edwam hɔ no. That was my next question. That was my next question. Hydrant nyɛ adwuma. That was my next question. Nti ɛba no saa a, na de ahokyerɛ ɛna de abɛn, ɛna wɔn nim sɛ yɛmfa a yɛasɛ ne ntie Ghanafoɔ firi bɛyɛ ntwi bɛyɛ 3 ni, ɛna yɛabɔ Ghanafoɔ amanneɛ a yɛabɔ aban nso amanneɛ sɛ yɛn fidie no ayɛ mmerɛ na ɛbɛyɛ mpo a yɛnyi bi aban mmoa, local authorities no mmoa, assemblies ahodoɔ no, yɛnsisi fire stations no na wɔnkra abɛɛfo fire engines no bi mmoa yɛn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi ani a sɛ ɛsiane sɛ yɛ hydrant ɛwɔ kurom a yɛaka ho asɛm a obiara mpɛ sɛ ɔbɛfii no nti no, na yɛtumi amarshal the needed fire appliances a yɛbɛtumi aboa na yɛtumi asɔ ogya no ano. Yɛaka saa nsɛm bi a ɛsi nnɛ, tenders a ɛdi over 17 years ɛno ɛno na yɛde yɛ adwuma. Nti na wahwɛ sɛ baabi te sɛ Kintampɔ a ɔbɛtu kwan a bɛfiri hɔ almost one hour, nti sɛ biribi nso biribi foforɔ so kɔsi wɔ Kintampɔ a, wɔn na bɛkɔ hɔ so nso ara sɛ nkɔduu hɔ no na ade no sɛ bi nwie nsɛm. Nti yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ sɛ ɛberɛ yie du yɛ fire engines no, momma ma no nyɛ de na aban nso so nti ɛyi sɛ aban de yɛaka kyerɛ no, nanso yɛn a yɛwɔ mu anim a yɛn na agyapadeɛ egya ka no a tɛn biara no ɛba ɛka yɛn na yɛano aduane bɔ yɛn no, ɛtumi tu anammɔn pa ɛne yɛn nso so a yɛn nsɛm mu bi a yɛbɛtumi aboa no. Yɛwɔ nnipa bebree a wɔwɔ anuanom ne nnamfofoɔ ne they are well connected a wɔbɛtumi ne wɔn adi nkitaho wɔ amanɔne na wɔn fire tenders a ebi a wɔadi ayi so no. Wɔn deɛ ara na wɔde mmara yɛ adwuma. Every subject biara no, wɔsesa mu ne ade. Nti ka deɛ ayɛ sɛ Yɛdeɛ no, yɛdeɛ no, yɛdeɛ deɛ ɔyɛ aberanteɛ koraa di bɛyɛ sɛn? Ɛɛ, yɛde yɛ 15 years. Deɛ deɛ ogyina ne nan so pa, deɛ ne ho ɔden paa no, 15 years. 15 years. Nti every now and then no, they break down. Awurade They break Nyankopɔn. It down nso so a, yɛntena hɔ. Nti yɛyɛ sɛ ayɛ sɛ ɛde pressure soronko na abrɛ yɛ bi so yɛ. Yɛsika a yɛyɛ nyinaa, yɛde siesie hyɛn every now and then because sɛ wabɔ mmerewa ne nkɔkora nti no. But ɛyɛ yɛ ano asiesie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribi saa ba a, ebɛtumi aba na yɛde ɔsompa aba hyɛ mu. Nti no, yɛne yɛn ntom baeɛ na yɛwɔ akoma pa ɛne anidasoɔ sɛ yɛbɛyɛ adwuma no Nti ɛbɛboa. Now the state ɛwɔ that is Techiman Central Market, ɛne sɛ wɔtumi adi ogya no? Egya no deɛ, yɛdi mu no. All right. For now, over 100 stores, ɛyɛ mpata mpata no deɛ, ne nyinaa ne mu adetɔndeɛ deɛ ahye. Nneɛma a wɔtɔn deɛ, ɛyɛ assorted. Ɛni bɛka sɛ mixed cargo ne koraa boa a ɛma egya no koraa no ɛyɛ kɛse, ɛtumi trɛtrɛ wɔn ntam a wɔn sɛ mpata no sɛ bɛbɛ ho saa na ɛhyɛ mu ana transfer nti no na ɛtoa so na ɛspread, ɛna weather no nso, mframa a ɛnenam mu ne ade no. Nti mmeranteɛ no, over 65 of them, ɛbɔ mmɔden tumi kɔ nkɔden a yɛne wo kasa deɛ, ɛbɛɛ 4:12 deɛ, ne yɛtumi adi ogya no koraa mpata over 100 ɛne mu adetɔndeɛ deɛ. Because sɛ ɛyɛ anadwo ne emu nsɛnsɛm nti no, nhwehwɛmu no firi ase a ɛkɔ so. Ebi so a yɛrehwɛ na megye di sɛ nkyɛ koraa no, yɛbɛhunu faako pɔte a gya no siiɛ firiiɛ, na afei yɛhunu deɛ ɛkɔfaa saa egya yi baeɛ. Ba Nyame nkyɛn ade ne adeɛ a obi ɛpraeɛ ne adeɛ nso a obi ɛho kaeɛ. Yɛda ase pii. Yɛne sawafoɔ no. Yɛda ase pii, me nua. Yɛbɛpɛ berɛ menim sɛ ayi wɔ ha, me nua Ade wɔ ha, Peter wɔ ha, nti no yɛbɛnya berɛ de ama fire service. Ɛberɛ mu no, I think sɛ nkɔmmɔdi about fire ne how a yɛbɛtumi a protect your properties, because ogya deɛ, wogyae no a, da koro pɛ wei, obi sika ne n'agyapadeɛ a wabrɛ apɛ a bɛ mfe 20 ɛnɛ ewu na ɔmo kɔdi nkɔmɔ a, they will tell you sɛ ɔmo sika ne ɔmo agyapadeɛ asɛ mpem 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 anim. Nti ogya yɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ very careful sɛ yɛbɛtumi abɔ yɛn ho ban na aboa yɛn. Me nua, maame na wase ɛbɛpɛ mu ɛbɛkasa. Yɛn nso meda ase.